Yama Kwaba Eba, a new Adibiasi constituency, Nayaba Piem or Heavy Drapote, the Bridge show. Now, Bridge show no, or Metri, you go and Name cross the bridge, or Central Region. A Asen Praso. Now, Unya Trasen Praso at Rabred, the Mera Ashanti region. Asen Adanse Praso. No, what new Adibiasi constituency, let's say Kashian, the Central region. One Asen Praso and a Boshie. Wabakaya Galam says, Semi. Now, and Shea Umi, a price you. Nagalam said, Dauromotes and Yati, and I didn't know I brown. And Timinim Sebia, Galam say, Focus Shimo, Dumadi as a madamo. I was wanting you. I don't take away. Nafe, yen 2 passer, fancies, yen 2 passer. Yan said your constituency and Yama AC Ecoso. Yanko. I have seen the population, no, I will constituency, a bear 120,000. Now, this constituency, they share border with Asen South. And I share border with Adanse North. With the new Honorable Katie Hammer and now Honorable Abnadu, I'm going to MP. What the fact, Mpesuaso, I share with Ofonse Ayiribi, Honorable Kojo Ponkroma. I share, but now constituency, we move. So we a teacher for any more year more bank a Caribbean population. It move 5% per any queer. They are carrying a queer human one or more. A Juma wanted to buy a foodie, but cash company cocoa and then more. And as I say, you do our with district, you know, a munipa by Wahani, a Dunum, a co Waha, ni a duoche. Now, district, you know. Idina outroom you know your Akrofom constituency and a war new Dibiase constituency. Canuna Cambo Mano ye Adanse South district. Ye war Yenuano a before her, a can for a waha, Yenuanum North also a waha. Now a Jumatitua a wahapa de a Yukia. Say Ubumu Waham Chichimua, Ibinya. By a duotre echo a duocono or Hanti Chimua, Omina, Piedumana, Ubia, how can see a party a quine a Juma and a Mumfudian Omoyen. And they might be born more a tumpo. Now, says Yamin Chadi, Yakwe Nuka Kayuka. Was your new and room kitty be a de work for? A mini weedicide, an insecticide. Titina food on I want them qua overdosa, but then the ultimate do we are. If you say nobody says, by you know how the people a bema, I want the seminal, who you shouldn't be brave. There are no more Casami who never here, Fedlaza Cajon. Especially Coco, I feel trap norms of Felaza, I see free. And so now you come crying as no, baby, or why if you will be a while. Never a bear poor baby, be a winner be cry, which would be your back. You was an a bear pull me, or not in your bear, Felaza bear $100. Now, and there may be enquiry. They say, Dinner bow with back class, I didn't know what you say, dear, a go. No, what so? Do beer with him, do beer with him beyond no aqua. Then they just say, we be able to be near yourself. And you know, almost how can say, be almost Juma, we are a bit too poor. That's be almost sick as aquaso. Okay, I find the in fact, met me, like I said, and yet, Ashanti region had it, minimum will be the idea, but Nana, I find it, and Yakra, Oshakru, Fumu, Kofa, baby, to say, Punyase, Okofan, Preach, Okofan, Cransa. Okofa emia bebre obanu odubiase constituency nso okofa ba bi te se kapre e de kwakosi akwatwebo na ekọ nkron kitwa bi te se somoso ene adesno a nana esewani ense okakire enu amoba ye minim ba bi amofa ye ekwan ho hawo de eye bebre na assembly no nso nko ahoden entumi nti ye besra ban se omo ntwomani ema mehweyen na omo mwa ma yakwan ntimi enyeyi
wohwɛ bia bi te sɛ Bonkura yɛwɔ tourist center bi wɔ hɔ no ma na very attractive nnomaa bi na ɛwɔ hɔ na ntia a yɛnya ne yɛhwehwɛ mu ayɛ ne sɛ saa nnomaa no wohwɛ Africa ha se a South Africa nko a na ebi wɔ nti ɛma aborɔfo ɛba hɔ ɛba bɛhwɛ ɛboa ɛma yɛnso yɛnsa kan revenue kakra na akwan a ɛde kɔ hɔ no nyame ne nukure ni ɛnyɛ ɛkwan a megyina so yɛ Kremokrum kwan ɛwɔ no Adubiase constituency ɛyɛ Honorable Dwodwoduro ne constituency na ɛkwa we ɛnyɛ ɛyɛ one of the bad road a ɛwɔ constituency mu saa kwa we since 2001 a ɔmde grader fa so na ebi mfa so bi nti ama akuafo wɔ saa kwa we so ɔmo a ɔmo domfuo nipa a ɛti kurom hɔ nyinaa no obi a ɛba kurom a ɛgye sɛ ɔfa fam nti ɛkwa ne nye uyi we free hɔ no a yɛwɔ kwa bi te sɛ menan ɛkɔ dotom ɛkɔpem homa uyi ɛno nso free hɔ no a yɛwɔ akwa pia ɛwɔ Kwame Edu yɛwɔ kwa pia ɛwɔ Nkran Kɛse constituency ano yɛwɔ 417 communities ɛna ɛwɔ constituency na akwa ne deɛ ɛnyɛ not nti yɛbɛsrɛ aban sɛ ɔmɛboa ma aha akwan yɛnyɛ ne yie February no nsu kɛse bi tɔwɔ ekuro bi ɛfro Atweboana ɛna wuye ɛdan mako 75 ɛso pae na mencha deɛ yɛkɔ no mo kakasae etoru fishes ɛde ma obi bia etoru fishes 140 packets yɛkyɛ ma ɔmo Atweboana hɔ no so ɔmo school dan esu tɔ ebubu yɛ ɛnso yɛahyase a yɛsi yɛtwa blocks atwa anwea gu a yɛabɔ proof a yɛahyase yɛsi aha yɛ adanse Atweboana sɛ wohwɛ dwumadi a wohu no aha yi a abosome bɛn nan ni ɛna nsumframa kɛseɛ bi faeɛ ɛna ebu school dan dankora mmiɛnsa ɛne office ɛne ɔmo library officer nyame adom ɔmo de ɔmo adesrɛdeɛ bɛto MP Honorable Dwodwoduro anim ɛna ofiri mu ya yɛtwa blocks bebree a yɛde nneɛma gu a yɛabɔ proof a yɛbɛsi ɛyɛ 6 unit classroom ɛde ama Atweboanafoɔ from Mpesuaso, no member of parliament or my friends. Member of parliament or the same. Dwodwoduro, I'm say parliament. Well, we are going to get so I got any Mpesuaso now, one or the same. Dwodwoduro. You. Oba, Macassa assess now by assessing the same. Oh, fat way. Because on your noy or Tima Emma Inipa. Nimsa when a penny, Nimsa Akola. No, Osre. The B.O.B. Dubiano, Unimu, Utimichiao, New Dinko Mofine. But how bad plan was Zunga? How I was Zunga had here. Elsio and a Juma, Mahmoud, Palani, Yagumania, and Jama problem. And now, two jackpot now on the Aban, a same Kalapa. And you're not on Aban say, Wamaguru, and put to Obama, then your bridges be a woman, and come out a boy. In Zungo for the Epenocre. Since you need Zungo for a Ghana and Ukraine pay. Say it tells you, no, because you are wow. You know, you're wowy now, so yes, overseas, and so enter was. Says, he said, Memoir. Ninya na wunya oso be ma me se memoir na men campaign ma na be member parliament na wa sha obo se den wa sha me bo se ada se me wi a obaboa me ma me sma nya adwuma aye na wa ma wa adwuma me sma nti ase me mpene na na problem ba ko sa wonzongo ha ha ye pa e me gata na wa no ezongo gata kese na wa no ha ye pa enso to a nkwala na wa no na yem hihie ti ama problem ba ko se ezongo ni de ye gata no yesre Honorable ane president say ombaboy no mo hwe gata no mo nyamai na member of parliament o komra hye bedwuma ko yedai okosi constituency na nem o parliament se bibia ehia omo no constituency no ehia omo no one president ne be kasa na yese parliament na yese one number no that's the whole idea of somebody or parliament and then the fact that the person the human say or your policies and I say or boama mo shisha policies
finance here ska omokoka di ho nkomo ne ade na omatumi release ska no eno nka no movement ho say be ya betumi ade na ma constituency but it's the same thing anyway because as our policies no indirectly or directly eboa constituents no it's a community center ana dwume yale minim ban kwa ne da me ya me ho hwe enti me wiawia ne kobo bla bi dan no mko high taxi di me to mobile ma e du ha no say opd ni mo obombe se 1 hour obi ansole na mo sa so me nsa na me ko so pa esa so me nsa ye de me ko place e ko du ho 2:30 nso ye kwa no mo tete ho ha se wi ha mo nai mo tete ho no mo so me nsa mo te se ye do ho ka e pona mo di me kan be so me nsa de me ko to mpam no mo gina me so ma ne bo 5:30 asa no mo gi me aba nti my hospital na nkasa de wo yale na wo ba emergency a nya me nka ho a obewu hospital where problems are no a door so far I'm say match ni mukura no ambulance kura no omo problem with ambulance na omo wo bi but na ties egu ase asay awe momo tutu afie se na fort nkiti bi so itina akoka kumase omo ambulance center for be 5 months to be catch them ni kusisi and ye dey buy a ye adwuma omo ni age hospital ha esu district ha eno kwana hospital adansi not a neighboring district omonso still omoni hospital aban esibi but omonwie enti 2 districts bordering district enkwana hospital na America no neighboring rural areas in eastern region and central region omonso baha na hada kwan highway Kumasi Cape Coast kwan accident mesi na enso ye ni x-ray Ghana hanso omoye TB high burden districts ye kan ho bi nti anka x-ray pa de ehia sebi God forbid be twam na onya accident na ona buna de oba ha enim say wose ye twa x-ray but entimi ntwa nti ye beka che ko Kumasi ko chance wa aba me ya hwe wana say ye ben den nti enu ntinu nipa saa anka ye betimi ahwe no ha no e wose ye ka say onko because em pese be ha no ho akọ na saa ha no ho afa aka de ba obi bo wa kun saa na ye fi say e betimi aye TB anka x-ray ni beboa because sometimes nipa no ayare saa o ka say on yi ahoro kra ye ne din say obeyi ma ya de test o try x-ray na ni ntutumi boa ma won say baby we de ye ma no edro no prepo but x-ray ni ho nipa no so onko baby na kocha e bia sika kra o de be fa ka akono ni bi nteni ntuno be san na kofie and say o say yare yi a o kofie say o de be ma ni fiefo anti x-ray ade a anka yenya ehia pa ye kasa yi ni ye de bia se ye ka distance from Kumasi a sentimem ha ni ye de bia se na kwan ware every Kumasi na nso ye ni ka ba kukra eye di nti transport an issue nti you mean an ambulance or proper ambulance asemo but hospital say anke was say strong pickup ye hia duro ene na ya ma driver akokumasi akofanyama no e di aba preko but enam say eni ho no e ya ebre Habusi aba be piem ewo stadium abako a wo mu si ye be efie mienu ne New Adubiase na nim sa ase kra wo mu wo football club New Adubiase football club wa ka stadium e beboa na ka bia ye nkotokofo me kra medan ye aduana fo sei na ke ne New Adubiase fo bebo me ya hye wo mu na ka ha ne ye bebo no na sa ban dada no na ye na dwene sen ka ya dwen pa so obesi na mo ba asa afi ne se kakra esie na ma so papa che so we se dia wo ye kra wo no kra nya wie o hwe se dia wo mo dressing room ne tie no aye nya mo so enti say stadium yesi no ne share dance ni ye papa ngo ye papa ye asa enti na ye hwe kwan se ne se dia tie enka stadium pa yesie ni eja no ho efie mienu nie na hwe se dia ho afutu se dia de be ye de be dua eburo ana se banchia na tum se yes ye wasam mo ne pa okrom ha ahomte ade de ono saka na ka wawie be 2015 de na se kamre wo mu a ka betimi de awie so ya nwie ya bai fufure ya beso mu na de okwa no ofura se nya nwie ya fufure de de ne sabeka na mom se de tie nim se de aba dada
oja de hwa ya na foforo no hyɛ da ampɛ sɛ ɔde ne sabɛka de ye de mgidi ye sɛ ɔmampanyini his excellency and the minister of sports me ala madam for the wise kɛse ama not good very bad this why no enti ya che say etumi be ye hu bibie na yetumi dodo na eye stadium a yebetimi ayi so area ne ade ne be bia tie se de aya ne kama no yetumi wi a enka be bo apa na simdwu so we de enhye de antwa correct sa